Every one of my special prosecutor Nakati, which emwa ejuma de wone ne mpanimfo ebobi pa sese cases a wo mo hwe no se beye wo ha na aduasa 132 na omuguso a wonom ohwe na which emu se enka na ekwa no Minister of State na afekwa no wosa ehwe sikasem so Charles Adubu ahenya na anwada Tiger IPI for the betu aduasa galamse economy na opanyini di muntintim ono kwa na sem ewo wanimu a wo hwehwem. First of the special prosecutor ede enyumakuya hodo a wosusu se wanam ketase hye so na edi wonum adwuma ho nsem ababeto emontene so edwumakuo ene ankura ho hwehwemu a woye no ebi ene Charles Adubu ahen ensensem bi ho na nkyeremu a wodi tu dwa ne se obubu obosomedan netoso dunnan afimpinu ene edunum yenumu ena omampanyi etro wonum nkrata a wo hye wonum se wode ketase hye ho subo bi abo Charles Adubu ahen ya no woye kaneso afo a wɔhwɛ omensi kasam so ne senti wonya ne nsɛm no mu enhwehwemu na investigative documentary bi etie na da so ene galamse economy a Tiger IPI for edibetu dwamu na sansɛm no ebeto dwa afei emahye bedwafo bi a wosusu sɛ businessman sikani bi eye senka obema wonum buamu ade enso woye wonum nsɛm enhwehwemu wɔto aso sɛ wonum eye Electricity Company of Ghana Limited nsɛm bi mu enhwehwemu esan sɛ wɔkyeremu a corruption and corruption related offences binti no contraja eda wonum ene BXC ekuo nentemu no wonum atwam afei wɔkyeremu a Gaming Commission of Ghana so no wahyase a woye ehwehwemu bi wonum asoye honom esane se wɔkyeremu a ekwan bi a wɔfa so ede contract bi ema Turf Sport Ghana Limited no na kesa ahyehyɛ ho nsɛm bi ebom mu edwumku ahodo bebre a woye wo mu ehwehwemu ene wodi betu dwa National Sports Authority, Ghana Water Company Limited, Airbus SE, Bank of Ghana, Ghana Police Service, NFA, Kojo Usu Afri, Anipa dodo na atafre ne Sir John, the estate ho nsensem nyina no, woye mu enhwehwemu.